Baabi a biako yɛ nkwankwa nni ase wɔ abosomtwe agya Konongo. Na aha yɛ bea foforɔ koraa a obetumi abɛtena ha agye mframa na wafa adwen anaasɛ awia bɔ na sɛ wonni baabi akɔ a sɛ wobɛtua light bill wobɛsɔ fan nom ne ade. Nti aha yɛ natural fan. Nti woba a wobɛtumi abɛtena ase na wagye mframa. Nti ayɛ ready ara no. Saa biako yɛ nkwankwa nni ase ɛwɔ abosomtwe agya baabi a Church of Christ for asase kɛseɛ no wɔ no. Yɛayɛ nkonnwa no nyinaa wie. Awie biribiara sesei aka games a yɛde bɛba ha. Ɔware, ludu, dame, ɛna playing cards ne ade. A sɛ wonni baabiara kɔ a wobɛtena ha wobɛtumi afa adwene anaasɛ wobɛtumi engage in the game a wode bɛhwale time no. Nti biako yɛ nkwankwa nni ase ɛna w'ani gu so a wohu. Sɛ mmoa a yɛbɛhia ne sɛ wɔ dame anaa ludu anaa biribiara a wobɛtumi de aboa aba ha se ama ha se na ɛyɛ very interesting no. Ɛkwan da hɔ sɛ wobɛtumi de aba abɛboa. Na ha se na ɛyɛ baabi a yɛtena a yɛde bɛka yie paa. Yɛbɛtumi abɛyɛ nhyiamu nyinaa meeting nyinaa wɔ ha se. Nti sɛ obi a wobɛtumi de aboa frɛ. The number is 0546194399. 0546194399. Teacher Kofi bɛgye wo so kama. Na afei deɛ di so nyinaa de atoa so. Meda wase.